akima kutu ase ensem ekoso na eye fitafo bi ewo akima kutu ase yesi ekuo bi ewo mo ye fitafo no mo okuo na ekuo no ubo muso na se wuwu a dwuma ye di be diwu no ewa yie nase no ena mpempe no se si anakoye se wo bi wu adwuma wodi no eno na ye display hu ye agoro kakra se wonum wi ya sebe na ya bo wi ne ye ahye wan me aksama hu bida ekuye ntwa me hu bida ne ani ehu ne edi hu adanse ne ya bo wi na chese etwa wano na chese no na odekwa kwa kire eye osoro nyankopon se wo ba asase so no ne obeye emre bi maame bi yesi one mmema baako 10 na awo nkwala adu no esoro bia ne papa ye busuafo tena se design se bi be ma na ntempa akos ayi oda o na ntem e design be ma epa edisie maami na chese nsem ekoso ne awoye choba ne ya da de sen ne ye de sie ne oti koko tse Ghana de sesi ade akwese efunu no ye di omho agro na yeko akim akutu ase a ye chese owura yi oye fitani na yi obi bo no musu ewu ofitadwuma na so omuko no wo ma ne abra yi beye wo pese won fafun no kranso a chese ye de wo bo amena ne hyem ko pese onu wuram ne obeye no ho we na fofia nto ata wono so owu da mansan komu a wono so ebe fa no ebe to no owu atwede ba akonfo no na tam wo ye na wonim so wono so ebe duru no so na eduru no so no ukohwe video na eyarho we di omayiamu na nkasa efi eya adaka no di ato amoko ho a otumu se ne nsakra eya tiatofom a eya adropo sema otumu se saman no wano anko bekase ne am ye bia menum mu fa ncheme na nso oni ano a ode bekasa we ma eye wo hene ye wo kromo ne a policefo se ne omo ye no sebe wo mo ye nso we di akwa akire dodo enti ohene wo kromo akasa wo de me enkohwe ne ekoso wo homra yo men hwehwemu no kire se de ye hunu social media hodo ni nyina no na ne yansu atwa ho bia ye ka no eye kutuase kutuase no ewo Asante Akem atifim pasua no so ha pepepe eho ene nei agine ho mena awre ho na asefe me binom na de tie nyina no se na me bisa se abrante we die ni amne ni dine kure ni nyakani we santini bapio de hia me no anti ebra wo mo de amuni si wo mo kon wa kodi sanse hunu yi abusua pani na hu abusua na hunu wo mo so ana de no mo ye no mo tia lokura ni nyame anim ni no mo tia na enso marantia no do so chan abusua no mo de obo mu no mo anti mi anfo na ansi wa o mo tia eba ne sen na namfo no betumi asa de atia mu no de atia ni nyina no yetiawa yeti abantia ne ye wono nso no dwuma wono obi wu a wo mudidi no no oka ho bi na amane no and ne wono awu a wo nso didi no na so wono a ne sekan wotwe ya no no de akowu sa pepe bi o tie mamu ano ne nipa no nsem a wo ka de o ka nyina ne se wono anko obeyo yo me ba cho hyase na boya mane menua Kwame Amponsa boya mane na Kwame ka ne nsema kire no na won so ubedi hu adanse wo Angel 96.2 Akumasi Facebook ho wan ho ya beka se nipa no wo kodi asem no wadi bem ana yesi ne hene ne yedi na sia konko enso yefunu Kwame boye mu yetie o yo ye nyina ya hunu se abrantie bi a wo hye eye cardigan Angel eye fitao de ye sen oni asanhwe no posifo mpabo ebie kamari guarantee ni bi kama na ya sade ya tade na cardigan no abutu ni ti ya tete no ya na no beka ne se swata ya sha ne swata soro ne fom ene wa ya pampin ewo mu na osikobra ne ko ho a ye sha na se gina baba eye ne yoyo wonu konsa wo soro a wono anga sabra no de wa ya kwada ya wono fofura wadi mfinshi abe ana afi ankanemu abu na ne nyina ne se ye hunu esi o Asante Akem ana esoro ha baabi akifi wonu mu no ayefre ho agogumpoti ya no so na kurobia ni din ade akutu ase na wudura mantana junction a o kwa agogo a na wasi eho na akutu ase kwan no eda na de etie ne se abrantie no wasi kwa ho no menhwehwe mu kire se wo mo ye marantikuo ne adwumakuo bi a wo fitani na wo bi wu a ekwan ya wo fa poteti funu no ansa no akwadaka mu no ta pepe anu odi bi adi no a enei ye hunu ne se wasi kwa ho a obi a wawuo emu a ya deda no na ya hye ne swata ahye ne swata che no
na ne we si nkrofo ko ho a ye wonu konsa twene yoyo tweno sra ne abasa na de atie ni enam suban ye kura manti a wo pɛsua no so nti tani bi antemenka obi antemenka we asofo mpo na wugina ho prichi na wanhwɛ yie na wo boro so a wani baba ho so na mo mo ankasa de funu na kodura sieye esi ewa santememu na mpo eye na anu memende ya kura kwa sante eye kumawu anasa kyerɛ kumawu mansini ne mu hɔ a kuro bi afra no wura so kura no eno nso bi si ya wɔn de funu no kodura sieye ya baba ya bo a wadi mfishi aduasa num no na amana ye kosie no womru kura no omu asi no ane omu asi no omu asi ni se funu no kura mu miensie ye marantie ne je on home na ayo no na atefem eno na sesei asia ekoso wo ban sante akem kononwo ne mpesua so a esi agogo no memenda ya agogo uduru ha fitani a wawuo no wo mu ofitafo enade etuo bi eda won kon ho hwidie mu a ede ba no wo mu titi moto so ene mepa jan san system a ye didi a kire na ho ne ekoso no a asefem na de ne yebisa ne so asante a nanka yedie yebufunu nanka sabi mpanimfo akora sese ana bible say so obi wu ne ansie ne ye opon ba ho mfaso che no na de ba ne sai ana na de efurumpo kwabra ne peso ne to nsa didi ansa na ye de na kwada kamerem eno na ekoso mrantie mabawa ati ye twi momume ye ko ne akotwi soroku na nso de si wase no kan de wotu nsuo buru mpanimfo oto wojira tikire tu nsuo kofie to de wono nso di ya kare se makwagu tontorowa mu a wo bone te sade sabi eburu sabi nyaado Roma fada ebo ma afie no eno nso ewo ho a enei ejeme na agentre ha ewo ye nkuro nketewa ne akasie mu wa ya santemam ha ya o enanka mamre ye de ani die ma no ne de ye de amamre adru social media ena minim de asia se yesu atraw se ye niamo ho enne amma eye saa niama we sie ne bi kura susu se eno na ama na marante ne bawa ensu wo adorso esanse kwan ya faso a ye yifunu bi ato fom ma ne botai etobere bi anada kai wa firim no oda fom enya goro le no ka se ebere bi atwa mu asante akinga so funu to fom woduru kuma wo bodoma se ho nso bere bi saa ye di funu ne dress ye no na da ka nyina paapai na funu ne yesie na na bugu abonten wenum nyina na ekyere ka so wo man mu a asante man mu nipa bi bi sa se so yana nanum hemfodi ya no wo ye abusu apani wo ye dan nti so yankofo posifo sojafo matwofo ana brantie bi ke ekwa ana woto ana nanum nsie do ye de abebo ban ana ye hunu ye no ye de esie enye honko na esi ye tan pa ekoso na we na bi a abeto dwama ye hunu nti a na ye ka ho asem beme na we na nkasa eba ne sen to bo ase na we na ye ka ho asem no ka siresi ye yankasa eba ne sen de menhwehwɛ mu kyerɛ sɛ abrantie no ye nipa bi a ebi so ye fitani sɛ de na nipa no ka no na ɛhɔ no obi wu a wɔn yɛ amamre na amamre no yɛ mamrantie no maba a ɛwɔ hɔ a wɔn adi saa ɛyɛ nsɛm yɛ yehunu yi no wɔn di mu akotene no ɛna yehunu bi na ano yɛ abrantie bi awuo na ya de da no sa abrantie ɛnna no ho sɛ obi wu mpo no yɛ abobo yɛ driver ubonwa no sɛ ya de da no ne ya de na si abobo yɛ mu ɛnna so obi wu na so yɛ fitani ane ya de da no na fitafo abɛyɛ amamre nti no bi ɛna yehu yɛ yi a yɛse ɔno de wonya wɔbɛyɔ nti ya pagya na si ɛya gongonwo a ye wɔde yɛ nkrɔfo bi awu kro no ɔmo de bi adi no ti amamre dase ade a wota ye nti wo ɔmo yɛ ne saa na busua pani nia no a wɔde ka wo mo ano ato mu dabi marantie no minim sese minia abusua pani wona me koka wan na betimi aka no wani baba ho so kura na kura si abonten ya dura si ye wow na ɔmo yɛ we nyina wie no wo mom kosie die kwa ba na mo fa so kosie sɛ de ewu hunu sɛ si agongon no ɔmo de adaka no to ano a wɔn de koro no ano wɔn gye to adaka no mu a wɔn de kokosie yɛ saa na teɛ wɔn ampeni ame amfa nsa adaka wɔn de adaka no di akyiri mmeranteɛ no de so no saa desɛ panimfoɔ no binimu yie ansa na ne wɔbɛtɔ adaka bi ebi funu akyi we de efrum carry me go pa ano ɔden ɛdɛm pa na sisi awiase kwai yesi obi nso wu ne yesie na esie pa like abortion baby craft so mfa so sinti sisi ebi ne yehu nana
edin ekwentwa akra